the covenant premier or say apam a edikan abusiafo yɛbɛda twedi ampon nyankopɔn ase nadom na wasanma na wɔtwe akɔ apro abɛtyen ebiom sɛne na wɔtwe nyinaa yɛ ne mu esua adisua no yɛhwɛ onyankopɔn ɛbɔhyɛ no apam a eni awieyɛ ɛna yɛ no ɛyɛ saa kota yi nyinaa yɛyɛ adisua edikan ɛnɛ na wɔtwe mu yɛwɔ adisua ɛtɔso mienu adisua na tifi asɛm no ɔse apam a edikan yɛde mu nkyerɛkyerɛ mu no ɛbɛbrɛ osisia say obetimi adi bɔhyɛ no so a na kyerɛ sɛ ɔsɛ wɔhwɛ no track record nyame sɛ mɛhyira wo mɛyɛ wo kɛse di bio paa na wohwɛ afiri nyame hɔ ansa na metimi me no bɛyɛ apam na menim wo menim ne wotimi yɛ ansa so nyankopɔn no ɔno nko na ɔno yɛ contract a ɔno de kind of benefits no ma wo yɛma mu nyinaa akɔ aba ɛnɛ nso twedi ampon nyankopɔn adom wama na ɔtwe asan akɔ apro abɛtyen biom yɛmfa aseda emu ɔden ɛmfama twedi ampon nyame sanse n'adom ɛne na humabro na ama na ɔtwe asan akɔ abɛto yɛn biom London Ghana memenda akwanhwefo sabasku ɛna afei trosemu empensempensemu na ɔtwe bia yɛ ne mo ɛyɛ no mewɔ abegwafoɔ sonko ha ɔma beduru a ɔmo bɛboa na yɛde adisua mu empensempensemu ɛde abramo sɛ de medi kankan no nne no yɛhwɛ apam a edikan broni bɛka sɛ covenant premier baransa no ma yɛnkutie enwom emfiri London Ghana memenda akwanhwefo singing band emtam sɛ COVID-19 no yɛntimi anya singing band fo ni nyinaa ne mom selected ones bi aka ɔmo ho abom a ɔma yɛ nwom a ɔmo de bɛma yɛ ne de ade yɛ adisua no nwom no ɔse de mi wɔ biara no mɛyɛ no credence for the ama Yesu Kristo enti yɛnkutie saa nwom no yɛba yɛde adisua no ɛbɛto am so
you better London Ghana Minda Kwanjo for singing band for us or singing me will be a sending no esi echo no yada o masepa nyuma o mode brain na ansa na mehye yedisua na sena em say yo nipa bia ye pese bebo o mabaso sanse ye share sa disua yesi fiti last quarter nyina bepensambre de biara omo hwe de biara omo fidie eda London Ghana Minda Kwanjo for dwumadie so omo Ghana de bia anso omo nya kwanhwe sister Margaret Adu Sapong ena yenua bimba abobi sami samo ho a ye wa chede sonko a ye de be mamonti mon contact ye ya sheda app compile ye edition nyina de agu pen drive so ye be hu okwan ye be fa so na ye de abramo sa wutie ye e wo YouTube Facebook ana ba bibiara wutie ye biara wo de shiro comment bi wa ase ni hu se wonso utie ye wa chede sonko adisua ni nyina akọ na wie ya ye de be ma ye atiefo nti monkoswara na mo ne ye sa adisua yi me wo abigwafo wo ha se ya o maba mo beboa na fei ye de enne dwumadie e de abramo me de mo sonfo Bismarck mensam onyankopon adumunti ende menua Penny Kwadwo Yeboa e ka me ho e wo ha se Kwadwo Yeboa free Elephant and Castle and our Becca Yensa has say, opening Kwadwo Yamakaba. Yeah. Created that's it, say, and then so your tones after what to me about Yankopon in shop. Me botra na me call yen sister Amanyakon, so a free Elephant and Castle. And never London Ghana has say, no ye edition, internet the Elephant and Castle for me, no, and ebo match no has say, and sister Ma Yamakaba. Great na fe me call no Dr. Collins Alex Arthur, or so and ote etuono hana ye elder bako London Ghana Church has seen Dr. Yamakaba. That's me. Great. Ye behwe ye adisua in fact adisua no e de pa se ne ye se adisua na se mekae no in fact one of the most interesting lessons sa time yensa akan ye very very important because I share last week adisua o ma ye hu abode ba bi free bae ehfa na ye ko ye purpose dwumadi a ye di wa se ayonkofo e wo se ye ni ewiase ne ma enyane ade now. And then ye share because I share the whole of this quarter ye show Nyankopon boshe na pam any ewiaye na ye di kan share so bi sha wo bo say obetimi adi boshe no so na che say o share na track record o hwe de watimi aye na watimi akasa ase bank manager so obema abosia se bank manager bo obosia o kasa obeba obosia o wa rishimu bi because at least our bank. So that say Nyankopon ahye yembo a e wo se enya rishimu se ebo a wa hye no e betimi abam and last week no yedi hu se ampa so watimi o wotumi so betimi aboyen na watimi aboyen abawi ase na waye ye de atie seedi a na che se ebo bi a wa hye da ache no ye wa rishimu se obetimi ayeden aye great ye beto aso ma ansa na ye beto a ende de no so no ma ye nkata yani na me ma sister Amanyakon entu adisua no enhye obade ensa awrasi mo maye mo mpae otumfo na nyame ene anope o maye da wase bebre yi wa ye kamfo din ye ma odin so ye pagya ye kese adom ne homobra wa ye umma onyame wo pen agi nti da bira da wo de wonsem emaye ye da wase won kwaje nhihye wa ye maye ebra so ye ba na fe ye ne adofo nyina be che wasem no wanim die nyina ye odia no ye so se bra ye finfi ene maye nti wasem ase obi biara obedi beto wa obeti biara no mane hu sampa wonyame na wotumi ade nyina ye enne nyame won konkron ye tunsa fro se be die nyina ye mudem na wieye no ye de aseda ye ne kabia ma ye da wase pa se de biara da we ye mboafo ne nenso be ye mboafo yesu de munti amen great me that one say so we share and they edition atifia asem na o say apam a edikan na sanya o mahyehyɛ adusua no amaye o mahyehyɛ na amaye ni diso enti next second lesson we no ye bebo adusua ni nyina ye ba sua de ho kota na tofa e won the lesson we muntu go say ye be pone nani nketenkete na fe subsequently no ye wura mu maako enti ne de na kwakoye say ye bebo adusua ni nyina ye ba ni nyina etofa enti ye bedi kan ahwe boshe Noah boshe a one onyankopon nyaaye boshe a onyankopon ede hye Abraham se ni sitie boshe a onyankopon de hye Moses se ni sitie na afi ye de akohwe the new covenant and I say apam
foforo no nso no sɛne esite sɛ apam we say na ye ba behwe ni nyinaa apɔne ani nkakra na afei yɛkɔ adesua no mu no ya nyamre na afei ya doso no ɛyie enti yɛfa yɛn ka ɛbɔsɛm no nka ɛbɔsɛm no yɛbɛhu afiri Mose nwoma ɛtɔ so mmienu Exodus chapter 19 verse 5 enti sɛ sister amanya ko sɛ wayɛ krado a ma yɛntie nka ɛbɔsɛm Exodus chapter 19 verse 5 ɔse na afei sɛ mobɛtie me ne na modi mapam so a ɛneɛ mobɛyɛ me ahoɔden afi aman nyinaa mu na me na asase nyinaa ɛwɔ me Awurade asɛm ni amen great we ye bɔhyɛ baako ɛne apam na Onyankopɔn ne Israelfo no anya abra na ɔmo tu ɔmo kwan na afiri nkwaso mu akɔ Misraim no ye kɔ yanim no am sɛ sansam zi ɛbɛbam na afei anya brɛ na ya kyerɛkyerɛ mu ɛyie ti ma memfa adusua no ɛmfa nhyɛ ase wɔ doctor so ɛwɔ ha sɛ yɛka sɛ apam a ɛkyerɛ sɛn na nneɛma bɛn na ɛwɔ apam mu na afei wode ba Kristo som mu nso a gidie role bɛn na play ana sɛ gidie dwumadie bɛn na edi ɛwɔ yankasa yɛn apam emu many abesmak medase sɛ yɛka sɛ apam ana sɛ obronyi bɛka sɛ covenant yɛwɔ different words a yɛde kyerɛkyerɛ mu wobɛtim aka sɛ bi a contract testament and I say last will. Now, opinion be in the 16th century, I a friend of Thomas Hobbes, or can be not or ye political theorists. Now at that time, no, in the 16th century, now say society na very organized. Until I say it was survival of the fittest. So be up here bontia, which you be now who dancing now be to Bunukoma and Bunukoma, be antimony or shades. And now, ma a who cassia baby as a free say, Sawona, we are champion, local champion. A bedroom rebels a win, you know what the other forms are. And think of one idea we are young, who boo no. Bakubashia, one also know they were book home. Exactly. And there was anarchy and there was confusion. I say, who would we say? The one Unia Thomas Tanase, and all can say. Nipa yetiwi say you can say be a krum you can say citizens no yes say a sign a contract with the state na contract na yes sign a pama ye ne state ne ye ne say yen ye de ye penny nyina say nka bia me na ma bonte ade penny ma ye nyina no me de ni nyina e be hye state no mo na me yesa na state no so the state no so be ye ne say obeden obe protect me and every time bia pam be ba no ye wo niema miensa bia eba mu the edikan no parties two no baako ewo bibia ese oyema baako na wenya spending faso bi ewo ho the same way no so the other part no so won ne de ese oye na no so we de wenya so faso nanso se apam no mo bedi mu a ese gina bibi so because you say it's a quarter kwase of amount ma TMD say when the quarter kwako sign apam say obema ontoma how these are the free key you say the parties no obia wo dear so your obligations no san wo right dear benefit to nya wo and then also say gina bibi so na so Bible mo apam Bible Hebrew word or the ka apam no Bible a friend say berith a Hebrew word no as an kind of Homa Testament and as a last will. Now there are differences about how a Bible in who apam and it's any nipple we are see who apam. We are see apam no between man and man. And a Bible more apam no nina so ye ni onyankopon ene na onyankopon have got everything. Enti apam na ye ni nyina no onyankopon ema ye bibi. But nipa ye ni anything ye de be ma nyankopon. Ye de ne say we respond to the onyankopon de ma ye no. And until na Bible mu any lesson no refer to onyankopon apam no say boshe promises. Because unlike we are said na we ma we na we so ma we say no ba onyankopon apam mu a onyankopon na ma ni nyina. Enti sani okan no na otwe adisua a summary na pick it up from baby we last week no last week na adisua no ebisa say dem ti kro na nyankopon boy ba wi ase
ɛna onyankopɔn tirimpo na ɔbɔɔ no deɛ na ɛsiiɛ yɛsua hu sɛ onyankopɔn bɔɔ nipa baawiase sɛ ɛbɛyɛ ɔne yɛbɛnya tawdie onyankopɔn tirimpo paa no so there must be relationship nanso bible kyerɛ sɛ yɛkan Genesis fra ɛduru baabi no nipa ma ho kwan ma ɔbrɔnsam daadaeɛ ɛma saa nkitahodie saa ayɔnkofa na ɛda onipa ne onyankopɔn ntam no saa ayɔnkofa no mu ɛteeɛ na ɛno ɛna onyankopɔn ɛgyina apam so ɛsɛ twe nipa ɛba ne nkyɛn na yɛbɛsua desua no yɛbɛhu sɛ onyankopɔn apam no is so beautiful sɛ saa principles na mekaeɛ no onyankopɔn ɛntwɛn na wo nipa no wayɛ your part ansa na ɔde ne the promises no the benefit na ma wo so onyankopɔn no ɔno nko na ɔno ɔyɛ contractor ɔno di kan the benefits no ma wo nti wo enjoy benefit no your response to the benefit kwan afa so a wo de kyerɛ sɛ onyankopɔn benefit no ɔde ma wo no w'ani gye ho ne sɛ woyɛ obedient nti these are the two main difference a ɛwɔ onyankopɔn apam mu ɛna nipa apam mu. Great. Yes, na bisa sɛ in addition to your say role being na faith gidie a play ɛwɔ apam mu ɛwɔ onyankopɔn apam na gidie wɔ dwumadie edi wɔ mu. Many of us make me that say enam say onyankopɔn apam no onyankopɔn na ɔma nneɛma na yɛn receive no nti no ɛyɛ sɛ yɛgye onyankopɔn ne the ɔde ma yɛn yɛgye etum ɛwɔ gidie mu yɛbɛhwɛ apam no bebree mi ne adusua n'anim too much ne yɛhwɛ start even from Genesis mmerɛ Genesis frɛ nipa yɛ bɔne pɛ no onyankopɔn appear in the scene no or start ɛma promises at that time no na nipa yɛ bɔne nipa nyɛ biribiara ɔnyɛ anything a ɔmerit no nti the only way a nipa betuma enjoy onyankopɔn apam no sɛ ɔbɛ accepted by faith sɛ ɛyɛ grace no onyankopɔn ɛde ma no yɛbɛhwɛ apam bi Noah nom deɛ ɛne Moses nom nyinaa no wobɛhu sɛ the moment apam no bɛba no apam no ɛba in the form sɛ onyankopɔn ɛna ɔde akyɛdeɛ no ɛma ɛne bɔhyɛ no ɛma na yɛyɛ deɛ no sɛ yɛde gyidie ɛbɛgye onyankopɔn nti yɛgye gyidie no a the response no ɛna enwuma ɛba mu. Great. That's a prime session Dr. Alex Collins Alpha at Chichimuno. Ye better na sepa. Ye opening o kakra na say ye nto aso ne enkoye nim. O se wa chichiri mu abi ate ase kwan a Nyankopɔn apam edi nipa apam. O se nipa apam de bi bi enu nyina na ye nyamfa so. Ba ye di Nyankopɔn apam de nyame onyamfa so bia na ye bom na oye de ye nyamfa so nti ye be ka de se ese ye suti okay na samfa so no ewie peye. Great. Kakrea na me be ka yo me da se moma ye nko yenim se ne Dr. Achichi mu no ye beko yenim ne ahwe ene ye nhwe apam a onyankopon ene Noah enyae no na etesen na nisu etesen sa apam no na eye afanu ana se na ejina ofa baako so eno nso na etesen sen na trosem echichi mu ewo ho no Bismarck me da se hetie for se wo hwe one Noah apam no a se na ye nyina anim se nipa baako pɛ ntimi nkotena se me ye nhyehyeye te se nipa mienu enna second so se unnim obi a untimi ne nya apam se mennim wa na me hia wa me se ye apam ansa na metimi me no be ye apam na mennim wo mennim ne wutimi ye ansa na me ne wa ye dai aye apam se na doctor e kan because unnim nipa no a untimi ne nya apam enti na Nyankopɔn na onnim Noah ena Noah no so ye den ennim nyame eni nti nyame timi yi ne timu po e de e den e kyerɛ no enti bro nipa ye bɔne na ne me nyina se na nyame pese nko pepa nipa nyina free wiase no okono wanchen obo na mane se mi be se wiase na mom yebribi se de be ya ubenya nkwa woni ufie woni oyere ene oyere efanse o mama ekunu no nyina ye bibi na fe mi nyame menyew na mpanso so Noah ye city e ma nyame de nyame kan ye bia no oye senka o kan ye na Noah so wa kan amate nanso menya ho hwe ya enka disuane se nyame se on lusu me Noah no na bede obelusu nanso so esanse na ogye nyame di no wo hotoso wo nyame mu nti o se otie nyame nti sa wo kinkan bible no so kra wo se ne o si
esi France e board dawuro san se wo say na me ene wo be pam ato ho Pacho hifa na wo kan yi. Pacho me wi me kan Genesis 6:18. Okay. Na me ne wo be pam ato ho na wakwa adaka num wo ene wo ma ene wo jire ene wo mama ejire num ekunu num wo ma ejire num Pacho wo say na me ene wo be pam ato ho na wakọ adaka num wo ene wo ma ene wo jire ene wo ma eyire num eke so mama ma eyire num enyina nyame se obeje wo ne se wo ye sitie mana na wo ye do nu nyame wo pa obeje wo ne mpo wo hwe oje na anye no wa no nko a obeje wo ne ne fie nyina esan se onyame se oye sitie man no enti so wo hwe se ne onyame esi yi ne tirim epo ekire no wa so sa ye sitie na hu ayonkofa ne da won dai ne da won tem enti nyame ne pame apamo ne pama ne se obeye sitie man no waye de ono nyame eka edi adesua na ye benya free ha nukre ne nyina ye di tum se ye ni nyame wa yonkofa nanso ye musa ye hu se de nyame si ye nya eno ne ye se de nyame si ye nya ne ye de ene ne hu se ye ni nyame nya den ye ni apam na ye nka hu se ya nye de ono nyame penso a sa adom no ye nsa anka bi sa se nka Noah wantie nyame a enka dom no ye nkwaje no nya den onya bi but esan se otie nyame nti nyame adom no a eye oje no ne nsan eka bi na ya na manfo bebre ta ebusa se ye se ensuyiri onyankopon de ensuyiri bese wiase na wo se ye kroketo bi na ye de ensuyiri no ye fa bi but so wo hye bo hye nyame ni nipa ye na ene ensuyo yiri de but ensuyo no yiri wo baby enyiri wiase nyina wo eche se nyame bo hye etimo ho o hye ba omuso enu nti se de hutu nyame so na etie na sema de waka biara no great na just say o che say bosha onyankopon ni Noah anasa pama onyankopon ni Noah ye na ayafanu Noah so wone de e wo se oye na nyame so wone de e so oye nyame anya ne de a enka Noah woni bibia gina enka obesai ena enka Noah so anya ne de a en affect nyame nyame de oni how so on what be na mami bi so a very practical question ya Christopher yi ya nya qualify wa pam no mu ana se ye ba sorry na ye nyina ye ba sorry ye yi ya nya ye tise lu ana se we are okay ana se DMBU ene be san ye se magie atum ya bomasu esi ya no me okay yeah so me mrem am se ne ma me kan ye no se apam na onyankopon ne ye no onyankopon ne de no ne part no de he is always or you faithful to it and tembia is available fancy ye nyina onyankopon de na doma age ya ba na safo mu that on the side he has opened the sama all ye ne de na se ye benya apam no so mfaso a na ejina how we respond wow into tia sorry no na onyankopon promises our Bible mu nyina from Genesis to Revelation ni nyina ya sure onyankopon boche bia wo ka wo Bible mu no so the odi onyankopon asem dia ye adwuma there are people a omoma dance ya ye betim de your life dia dance say what they will respond in obedience and onyankopon akana ubenya the benefit now so yes won't respond here you won't get the benefits into tia sorry was some people will complain say minhu ayaresa ewa ehunhun wa sorry mo minhu se bia madwuma say minya adwuma ne bi but the question you need to ask yourself and say response na is all responding no when you benefit are you doing it because other people are experiencing it that's right amanfo enya yarewu ewa sorry mu ema omodi onyankopon asem agina na pam no so abompaya yesitie ama omho atom amanfo adwuma asem amanfo krata asem problem omu konyina no omodi onyankopon asem aye adwuma enya results no so who results now bisa who say why ben so na will respond to the promise beautiful pese me de kakra ka doctor de no emre bi se be kaya Yesu ma scenario bi se papa bi na oye afu ena ofa apafo every hour bia or the apafo ba na wo mu kumo ka say opon a me ma osra me fa say 10 pounds enti
wɔn bɛyɛ adwuma 11 hours no wɔn hwɛ yɛapam 10 pounds wɔn ba 4 hours 10 pounds nea ɔbɛyɛ 1 hour nso yɛ ma no 10 pounds but ɛba saa no to sɛ wɔn yɛ more hours no ebufu yɛ saa ɛna ɔsɛ mene mo ayɛ apam ba mo yɛnhyɛ biribi nso o sɛ wɔn ba the last hour no sɛ ukɔ afum a typically no bon say there is incentives bi a unya yɛwɔ asafo mu no yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a sɛ yɛmanyame kwan a ɛba yɛ abrabɔ a wɔn wɔ abɔnten wɔn nyɛ de wɔn nyɛ bi wɔn enti sɛ wɔ asafo no mu na sɛ nyame no wayɛ apam na nhyira bi wɔ apam no na sɛ woma wo ho kwan ma nhyira no mma wo so a wobɛyɛ te sɛ wɔn yɛ adwuma 8 hours na 1 hour ni no wone ne gye pɛ na obu afu no ɛsan sɛ nhyira bi wɔ asafo no ma ɛsɛ ɔyɛ dɛ woma wo ho kwan ma no yɛ dɛ ɛba mu me ma typical example me tena akurase paa na sɛ wokɔ afu mu sa no papa no yɛbɔ mpesie na moadi awia kakra ne yɛsan bɔ mpesie bio bahu sɛ ni oba last hour no MPC mi ri ni nyina wanye den wanya bi ani enti so oti asafo no na nhire bi ekoso na se wa ma ho kwan amma sa nhire ni bi amma wa brabo mu a na ye se e wan kasa e wa ma ho kwan exactly na je se di oba last ayi no onya MPC wanya MPC aketua ni di onya ba tempa se pe no onya ya sa de tie na te omo perfect ni di MPC o omo sa nya tempa good it wa ni wa ni MPC no na je se wa ma ho exactly. Beautiful, excellent. Me that was say muacheche musa great. You better additions great. Ya share apamankasa sene sitie nipa fam sene apam sitie na fe onyankopon fam so sene apam sitie ne ya share apama Noah ne onyankopon so nyae ni su sene sitie. Now yen share Abraham so de no. Abraham apama on nyankopon so nyae no. Eno de be pese e be kan Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Yen share apam no sene sitie. Na fe no so ye hwedi bitimi asia free Genesis chapter 12 1 to 3 no sister amanya ko say Genesis o say na Awurade ka kyerɛ Abraham say wo de free wasase so ene wabusuan mu ene wagafie ekɔ asase a ma kyerɛ wo ɛso eno na mɛyɛ wo ɔman kɛse na mɛhyira wo na mama wo din ɛso na wayɛ nhyira na won a wo behyira won no mehyira won na won a wo bedome won no medome won na wo mu na wo behyira asase so emusua nyina Awurade asem ni amen great and you opening kojebo a yenhwe sa apam yi nso no na etisen enne no yehu gidi anase yehu hope bi anidaso bi wo sa apam yi a onyankopon ne Abraham nyaye jese ni kakra Abraham apam no eya apam a eni kapa apam a doctor edi kan Canada apam a bɔhyɛ ewum nyame se mehira wo meyɛ wo kɛse di biom pa na wo hwɛ firi nyame hɔ apart from hira nyame se Abraham free ufie o se Abraham bɔhyɛ apam no ekɔma yɛ mu bia o o se free baby a wote baby a wote a ɛmoa wo free hɔ na kɔ baby a bi nyankopɔ ma yɛ de ma kyerɛw a daachi me ne bɛma wo sɛ ne agyapadeɛ na meyo say mebɔ ho ban empo kan ya sɛ wo mo bɛdom Abraham nyame sɛ ɔbɛyɛ de ɔbɛdom yo di bi mpa de yɛ pɛ wa asase so sɛ nyame ɛta wachi na nyame ama wo adidaso kɛseɛ sɛ hwan biom na wusuro no ɔsɛ sɛ nyame ka yɛ ho a nipa da sɛ ni hwan ne yɛsuro no enti nyame bɔhyɛ a ɔne Abraham apam a ɔne Abraham pamɛ no ɛyɛ apam a kyerɛ sɛ ɛyɛ ade a ɛdi ka kɛkɛ na ɔsan ma Abraham ti ase sɛ di mu ɛna wiasefo nyinaa bɛyɛ hyira di bi na uyia sɛ bi pa na nka bi nya saa bɔhyɛ wo ya nka bɛkɔ ama me yie but ɛdɛ me hyɛ bɔ sɛ ɛkɔma yɛ nyinaa nkorampere biaa ɛnyɛ Abraham ko ɛsiane sɛ Paul bɛyɛ ti ase wɔ Galatiafoɔ etire mmiɛnsa sɛ sɛdeɛ Abraham bɔhyɛ ne tie no sɛ yɛn nso yɛbɛgye Kristo Yesu di a yabɛyɛ Abraham asefo na bɔhyɛ no so yɛ den ɛkɔma yɛ wɔn sɛ desi eti saa Abraham covenant no ɛkɔma yɛ nyinaa ɛnsa sɛ yɛfrɛ ne firi baabi saa na bɛso mi ni umi yɛ de nyame yɛ de afrɛ yɛ firi baabi
Nti Abraham bɔhyɛ no ɛkɔma yɛ nyinara. Great. Utamase. Beautiful. Me da se pa se wa cheche mu sa me gidi ye se agidifo mu anya emu antiase se na ye adisua ne ye hwɛ apam ahodoɔ a Onyankopɔn ne nkofuku bi enyaye na ye nso ende sa apam no ekoma ye dikan bibie aniso nkakra na adisua ne kɔ nanim no ye be fa bia baako na fe ya kyerɛkyerɛ mu se ne esi etie na ye hwɛ ne edi hɔ no nso ye apam a Onyankopɔn ni Moses anase oni Israelfo nya abra no mu free nkoasum no ba no sa apam no nso dog ete say your mini abesmark medase am say what kind Exodus 6 1 to 9 ho no Onyankopɔn eka apam no ho asɛm no now kan Bible Onyankopɔn make a statement be say mekai apam a me ne Israelfo me man aye now baby sound say apam ba no Onyankopɔn eken so hwɛ Genesis 12 1 to 3 the opinion eka kyerɛ no Onyankopɔn ene Abraham ya apam no oka asɛm bi so kind Bible now or say me kind of bro or say the Lord said to Abraham, go from your country, your people, your father's household to the land I will show you. Abraham time no Nyankopɔn this our promise na bae say Abraham when you wabusuafo nyina me yi mo free ha e de makɔ kuro bi a masiesie amamo. The Bible book ni say Canaan. That was the time Abraham time. Na say ne di kan establish here no. Onyankopɔn promise no ono wo ya pama ono di kan the promise no ma ne die ni nyina ode ama until you respond. O pesa wo free ha ko Central London. No Onyankopɔn provide free transport no de be see her. The transport is here, the driver is there. We are there ne say obekɔ akɔtena. Until the promise was made to Abraham. Now, so here response, obedience. Yeah. Obedience are maintained. Omulusu that promise that time. Bible say when Yankopon appear to Abraham by Isaac. Yeah. As I appeal to Isaac, say Isaac, moon on and turning on your obedience so you can enjoy the promise. That's right. Omonso city ama. Or returning to Jacob or returning to Joseph to the extent say a drum maybe crown on Israel ma lose some identity ama to the ko nyampon a power mono it's o ma be ye nkwa wo Misraim na no nyampon ka say make kai ma pama me ni Israel for ye ma pama me ne Abraham ye I will go back and honor that promise because Onyankopon promise bia ne boshe bia wo share Bible mon e sure you know correct nti Onyankopon sa appeal to Israel for biem sa boshe na me share mon it's still there all what the here ne say mo betene na my obedience no mo tene ye no Onyankopon eyi omo e de omo koduru the promised land na question obi sa ye no once when Yankopon yi omo koduru promised land o benye omo nyina na ekoye adanti na bi koduru ho na bi entima anko odofo de person catch us say Onyankopon promises our Bible nyina from Genesis to Revelation ni nyina is still valid and still available. That's right. So person nya so emfaso a ejina how a oba respond Onyankopon say yesiti mame so yesiti mame na ne boshe bia no obenya so mfaso me da say pa say ye beto aso na ye de addition no e de abada wie finally say na ye share addition no ye ka na ye say ye hwe apam no na afi ye de akopie nani so na afi ye de akopie apam foforo no the new covenant ye hwe the new covenant no so say na esi etie apam foforo no say na esi etie no ye be kenkan Jeremiah chapter 31 verses 31 to 34. Yenti ensem bi e wo ho na fi yenkyerɛkyerɛ saa apam foforo no sɛ ne sitie. My interior asem Jeremiah 31 to 34. Wɔse hwɛ ene bi reba Awurade asem nie. Sɛ me ne Israel be fie be pam apam foforo. Enti sɛ apam a me ne won agyanom epam ye. Fida a me so awon ninsa so na me yi won free Misraim bre a me ye won kunu no Awurade asem enie na eyi ene apam a ena no achi me ne Israel fie bepam no Awurade asem nie me ne Israel fie bepam eno Awurade asem nie o say me de me emra ebe hye won eyem na matwere won wakoma mu
na ma ye onyankopon na wonso ayeme oman. Okay, you find I'm saying no, say I see 34 no. Yeah, great. Me that's it. Pa. You sa apam foforo ya wo ka say afi do betro e dia hye omuyem no de hye omu akomamu woni omu ensa anya apam te sese ne kane no na te se o ka apam oni Noah ye apam oni Abraham ye oni sesi apam no will be a bit different. How different? And na say na etisɛn sa apam foforo no etisɛn. Yo me das mi awema. So wo hwe apam a ye ka ho asɛm ma kane no sɛ na ye na ye nim sɛ na apam ne te Moses mo time no na apam no ya tworo ato ho. Eni nti no sɛ me yemfo nso a ye nkan ye kora me hu wo mo a na Moses ama yakofa na ya bekan ansa na me hu sɛ oh na sɛ na no ma mi bo de am kutwa ye sɛ na ye koro no. Enti kane no na apam no ya tworo. But we de onyame ka sɛ apam foforo mu no wo se ono mbe pam na enti se dada no a na ya tworo na we de wo de behya yenyakomam enem mman hwe bibi ye se akola obi nkyira akola nyame na akola keto ketekete okowia de no hu se ne maame ba na de ahye na chi enso obi an kyire ne nyame obusa akola se nyankopon woni na wo tere nsa wo soro but onim bibia enti apam foforo am ye hu se onyame ti asem no ye den ahye yakomam ti eno kura no eboye mo enti yen a abeye ye nemre kura de ye de kadom na ye de the buye so because ama ye ekwana ye de atena ma ye because na sem say na sem ye na se kane a ene ye kwan so han enti se asem no ehye ye mu a eboye mane ye hu se we mini nyame wa pam enti me ya de bia minim se nya mesi aye de mesi aye no enti o ma ye John chapter 3 verse John 17 verse 3 okay na wo say ye ni dan kwa say ubehu no kure nyankopon ekoro no so enu nti wama yehu ni yie kane no de no na yehu nyame de nanso na enti se enne ye nyinada obie no obetuma aka se oye bone a onhu se we eye bone so okwasori o so onkwasori o obie nim enti nyame de asem no awura ye mu wama yehu enne nyame so aye easy amaye enne wo hwa uko social media nyame sem gu ho bible je se aye so easy enti ama nyame no yetimi hu wo baabia enu te se yetimi hu nyame wo baabia de a na apam a woni apam no se yehwe se yebede yebedi so yetimi di nyame asem so a ebeboa ye ama yetimi anante na namonso yo meda moase se yedisia no se ne esi etie no ahasi na yede ebetwere abusiafo yeda munyina ase se mode mo afidie ede ato ase na se mabigafo no ano asi enti yedisia no nso ebetwere ahase ya hwe apam a edikan no se ne yedikan aka no ye hwe Noah apam Abraham apam Moses apam na afi apam foforo no yam dom suko na kwasem ne se ye kan ani na ni se ne meka no ye ko adisua no mu nyina no kotai mu nyina no ye besua sa apam yi na afi ye hu se ne esite bara ya nya twekra ya te onyankopon apam ase ene ye hu Noah apam o ne nyankopon nyaaye apam Abraham ne nyankopon nyaaye apam a Israel for no at Moses time omonso ne nyankopon nyaaye na afi apam foforo no nso no ya wae animu ketua se ne sister ama atre ye no ye da mase se mode mo afidie ede ato ase next week adisua no ye betwa moso wo sa kwata adisua ina ye no onyankopon enhyira mo se ne meka ye no se wo hwe ye wo Facebook anase YouTube a shiro comment o de me hu se wo hwe ye ye befa those names na addition ko na wi ye wa kyede so kwa ye befa se ye de be ma ye tiefo ne yen ahwefo katewani babia wo biara na mema doctor insura addition so ema ye na mema mo me mo mpae yera yesu ye dawase ewo addition ade amaye addition a kire odo a wo maye obosha a wo de amaye se impo emra yenye bibia no na de boshe ene ne pa emaye de ohwe free ye hwa ne se ye be sitie de yesre bebre amaye ho ene ye tiefo nyina se boaye ne yenye sitie na oboshe wotro konkron mu e free Genesis ekosi Revelation o how be ani pa kom no onyankopon wa maye ho boshe na se de ohwe free ye hwa ne se ye be sitie amawo nya wo kon ne do se nipa be call ha mu na mpem bebre o ha ye kom no
ɛne nyinaa gyina city a yɛnyɛ mounti yɛda wase sɛ wɔma yɛ ho ɛnɛ nti deɛ ɛsrɛ sɛ ma yɛ ahoɔden na yɛnyɛ city ma wo na yɛnyɛ gyidie wɔ mu sɛ ɔbɔhyɛ bi a wahyɛ wo bible mu no ɛyɛ nokorɛ na sɛ yɛ city ma wo a ɛbɛba mu ama yɛ yɛda wase bebree ɛfiri sɛ yɛbisa wei ɛwɔ ɔdɔba yesu din mu amen Amen.